Surani Yefye Asasi Suhei Eya Kwentio Emma Weni Mrishi Asasi Suhei Eya Kwentio
besa koni ndoti mo. Ene so besa koni sumo. Ya wawani ama prapuwa. Kadi ade chane baye. Adeje mwana ya besa ndiyako. Ya baya mari ya meri asimu. Kaza ya fa bifo. Muma yere ya daji ye. Na ya wawani ama prapuwa. Me ya hawa na me bayo. Sano biya susiye. Biya simu ani pajina. Yema sambo yejo. Azani lae waidiye. Eye ya magbo. Adoya kazi ya wasisi yoi. Yenina ya beda kwecha. Epote na tiyo nebe. Elie, ebusiyafo yamamuna paba. Yada mwase samode odo ababo odomu. Sedi ya mwamuni mno. Eye akanfo ananga na fodie. Si yehu brisiye tise ya. Nani mse awirohuo ana asam kesiye ena aba. Mwamuni bese mfie mienseni. Iwiasi nyinaa yihu. Onipa wote wo pompo a ohome mpa nkese wotumi home normally no kra no wutimi nye. Se obonefo akofa bibiara se oye tuntum se oye kokko akan yi nyinaa. Enenti nema yehu no wiase seseni ni nyinaa yihu. Yedamasi said yempo ene de mu de odo abebo odo a etisi mu yina yinim se yenua yeba yenana anase ye wofaase chasia na nke yesusu bi anwene se bibi se ikra bitimi asi no ese asi ama awrefo ababetu yenyina nanso Ghana fo de said yesi do ye ho fa nyina yakeka ye ho bom etime boa ejakwa ama no yefe ne da de me kan se si etubata se ya enya maame ba anase o papa ba anase we de me no prade ko school ba akopɛ obiara mpa wo ye akani anase wo ye Ghana ni hunu ba bia anano ho kyere no anano ho etochi bia no a mo ebi wo ha afaboa no ye nyina ye de boaboa ye ho Ufe ifri Ghana for yesha kwantu asifru best 60s no moa ne de aboa ho a nti mesre sa to enwie a ochina wo so ebetima ato nti bibi na ebeto imu bia bomodene na so boa nyina yentije emane yefe era mase enyan mo amatini aba na si ebetima beja enwie kwan amana ye fe amaye ese de enyu wiase no bibia no wiase ye aiti eje nyankopon akiri a ye enti sie betima hwedwumadi ye samra ye a ye besere wo nyame ne tumi na hoden so won family ye no mukan ne se adwumadi ana ye nwe ye gya no kwan bibia ba ye boko so omanefo no wonti fa ne sai ye biom enti meto men safre sofo pani ana ye nwe pani pastor Osu Yabua na fe wa besu nyame na bambo ene no musra ne dwumadi etima ye mamu ye mo yensem fama no tumi ne ahodura woni ashashe ne awi nyankopon wona wo ye niam nyina awu premu ende ana wo yesi wo se abusuin adofo ye mehia na ndia wo bade waye emehwe won munyam abompaye pajejuma die hwe wonsa bedi wo hene na betutu niema ebra ye hyi obonofo basabasa ne niema bia nko de beba eyase de abompaye etwam ewo Yesu Kristo de mu sanso ne abompaye de anuanom nam kwaso banso hwe wonsa se de wo so ekore tabaso de bedru ya assign na biubi antuye sa ne yesesefa adofo ina beka yansa na ye wie na ye koye fie mu so a ye koso asre wo muburu hono ne wadom sa wo de ye bekọ na ye dru a ye bekae ne ye de waseda amawo ye shira wo de kamfo
sɛ wabɛfa dwumadi nyinaa no mu nhyira nka ho wadom nti amen. So far, you know, the shade with Yassi. Only Pabia, what you know, quite on your fine sa at every one. As a pastor, see a body. You know, one, the two, and then Yamia, a true apostle. Ama Sabri, who Timika such a young football, and may unite the general. Otherwise, a sophomore, saying I may be consolation. Said the one of you may dear, see, this the beer. You are Charles Boakye will free me, suddenly will free Bushim. It is a day with your food. Now, and young my big giant, nay, jay in your faces, woman will Bushim. Tea, a Bushia Penina there, what you put it, and I, Bushia Penina, and the day, somewhat tunnel, I in a year tiny cheap, near jay in your quay. One young papa. Yanana and I knew a penny Thomas Chia or Pijan Sakakra never seen in our young but I see. Your tosses beam, I also quite become also Yabusiani, also Pijan and Sam Busian. I feel Yabusia Payba come also a Nana Jenfi Kumenim. I know few water in the buyer, what the papa be a Bessiano. What to America or Madame, and someone to the Dressel, there was not water you a woman. A beer domain, you are sent to piano, but pay to me suffer 1 year. No some more, I had to be, it was people. I feel young Yasua, Sabi, what for me? You know, more woman, I know, I USA. One so tell Adams, maybe a few my young team at USA say, Juma, we put up the Berada. A year of USA by a friend John in tow of US in the buyer. Unia, it was baby. But also be so free US buyer and sleeping about as Samoa Patrick. Also free US in the buyer, there must be brave. Somebody in your door, above in your doom. I feel in your twice so in your coming soon. Also, there was a brave. Now, what's up for inch? I'm not a boy in your Bema, George Dino. You are no point to buy. George, you are not who can in a buy. Until we say a former family in Chamacacra, a bus I know a Chinese major. Until you are George, you know, free USA buy and one in a who can in a buy. When you can walk, there was a man and patch of it, or a phone so chubby. There was a sort of rubber boot. I feel Mr. and Mrs. Opokumensa. Also, or heavy, and was it be Obafa, you had a person sound from Sunibio. A brand member, Papa, who had dinner, my message, I'm money into my pajamas. I don't see a ruby. It was it. I feel a Mr. Kingsley, any. There was it be. I feel Mr. and Mrs. Cosmos are there. Once more, on pajam, it was a people. And a year, Kwasi Ade, but Kwasi, also so on a tour, so it was a people. If I was your force at a minimum, like I say, a woman in a mutina. There's a brother. Say, I said, kid made the best, I see a best and no watching. But more women said, this COVID time, I said, Saya baby, I see, a man, Yamina, ye, Bassa. Until members of the Kosovo Budin, you be our heaviano, walk up a Bushiano, I will be boy, Edamasi, somebody or dog, a bebo domo. Sanya, you know. I feel, and then you may ye DJ, would you, and I saw about your mamma, ye, Ama, you may dear to tea, a DJ Ike. Ice. No, Baba, you move some Eddie Amaye, Ama, a genuine kind for fair. And I photographer or Babisi, I want you challenging member. Unyaba Cynthia, also be jump for you for fair. Ama, I fe, may be confused as well. If you for you may give Papa be I so your tail bridge that ye. There must be somebody or double or dome.
na ema me kasa nware no me pese DJ obebonyum kakra ma abusuafo ama anuanu ma eba nyina akwaba na abusuafo chie bia ma akwaba bia na afi ya sere ye sofu panyin no wa asem ba ako ana mienu bia wadanadi e de amaye nti DJ we dia mesro bonyum ma abusuafo ema yeah, but I'm coming from my sia. What did they do? Everybody is now Baba. You know my story. I am coming from Kwasi. But you must say I shall tell town. They say I put in or Holland. What's in my bed? It's here, I'm really wonder. I didn't see why. na obi skura be yimi so tire se na o DJ wo kasa ni obi enu udiri na ana se MC wo kasa obi enu udiri wabobo wo ye dwumadie nyina na mso anya he dodo a enemy na mediri ya fra me matindi ewo se de mu empirifu a wo ha de mse dodo a enemy ntina awo wo mu enemy no ya fra me matindi ewo ena o se busuafo so a hia kakra me refi Master Steven so ensu oka busuafo no ho emse edu ba bia ye nyini ko no na ye nyini no bofa bia maso bebre enti di o twetwe ma na no nka me hye kikire bia nka me timi honi nyina ye kikire so bi ja ni fie kakra enti we de Mr Steven from fun so chale kakra wa ha no yo busuafo chire wi a ye besre ye sofo panyini o su ye bo a na asamba akwa na mienu bia ode anase futu ode maye no ode amaye nyina na de akyekyere ewre eti pastor wo ha dia mesre se ne sori na afi beja akase mu maye hallelujah ye bompaye okadifo ye kwanchirefo ayo pesa brave bicha wadishi anim ekasa misre se obefa mimu na oka asama efata ibi pesi nchen nakasa chire oma eda wasi so wayensa ewe Yesu demo amen so ne DJ kan no amse kan abrabia ibishia na ibi huntuntum ne kokko asese enye asema papa nyebere sei yenhia mu sei ena yananka yemubi ya ehwehwe ka nhyiamu ayi na ehwehwe sei ibishia na ye fam ye ho na yedidi na yenom nanso onyame a obo suru na asase ene ne wum nyina no bibia oyi bia no ode bre etoso na kanyankopon ni timpo no se anka nipa ebenyina se de panfo kan no na nka yefutakra ne yetu
nanso yanana adama odi kan yemfonso ma wiase obonefo nya tumi ewo wiase so nti dru ba bi no onyame Genesis chapter 6 nipa di bonia ma Nyankopɔn ka sɛ afedi ma nume ho sɛ me bɔ nipa na me nkwa honhom entre nipa mu enkosi afebɔ na nkwana onyame de ama nipa ɔsɛ ɔha aduro no na nipa ekoso etrase ema bone ewura yen eti Nyankopɔn duro de Nyankopɔn na ko Moses so ka se mfie ɔha aduro no Nyankopɔn atwa so e de aba mfie aduoso na abroso ayi se nya se aduoso no aduowotwe ene nia ekeka ka o se enu mpo se ya hoɔden betumi a ene yane wo yi na emu bebere yo wa ye transe na se ye sɔre a agye sɛ echibere kekransa anye sɛ utu at once bitu. Hallelujah. Oye nyame nhyehyɛ sɛ eba ne sei ebribi babu obi wi ai friend Lazarus eto sa frɛ Yesu Kristo kwa yese ai frase Yesu Kristo ko sɛnea yɛnua deɛ wo ɛkaeɛ no ɛberɛ a yɛba akwantuo abusua ɛna yɛkyekyere yɛbusua a ɛwɔ Ghana yɛgya ne hɔ ɛna yɛba ha eti adɔfo mɔmo yɛnkeka yɛ homomobom na yɛnyinaa sɛm ɛba ɛka baako a ɛhu sɛ yɛnyinaa na aka yɛ na yɛnyai mpapa mu watimi wakame. Amen. Mekan asɛm ketewa bi wɔ ɔtwerɛ mu Marko nwoma etinson yi mu aduasa nson ɔsena ɛyɛ wɔn ahodwiri broso na wɔka sɛ wayɛ nnɔma nyinaa yie ɔma sotifoɔ ti asɛm na ɔma emum kasa. Hallelujah. Ɛberɛ bi a Yesu Kristo ɛnam na ɔti ne dwumadie sɛ yɛde abranteɛ bi ɛbrɛ no a na ɔyare esutire da na so si na ɔyisan yɛ mom na berɛ a ɔbɔ mpayɛ ma onua yi etumi kasaeɛ ɛyɛ ɔsɛ ɛyɛ wɔ nyinaa ahodwiri na wɔka sɛ wayɛ nneɛma nyinaa yie mpempi no ya na ɛyɛ nipa ahodwiri mpempi no ya na nipa ebisa kosa why so Onyankopɔn so ɔyɛ asomdwe Nyankopɔn a adan ɛna ɔma basabasa ɛba ɛko bi dedede sɛ nyame wɔ hɔ paa adan na wei no nyinaa esisisi ɛberɛ bi me papa akurase na papa wɔ library bi na me father akurase so ɛbɛn forest reserve menim sɛ ne so sɛ ɛda so mota so friend saa ebine hɔ sorry eti na amanfo ekowura mu kɔyɛ hunting eti wɔmɔkɔ na wɔmɔde nam aba brantie ba wɔde di awie nam awie bi wɔtewa na wɔtie sum esu a wɔsu no obi ante aseɛ ɛtam telephone ni hɔ eti ne ebisa sɛ adan yabɛso wɔ yi ana ɔkɔ bi aso ma hɔ esu a na abrantie esu ɛna mo be father ɛfa abrantie din kɔhyɛ dɛm na obisa no tutɔ no a na sɛ nyinaa ni sɛ nyame wɔnya deɛ no sɛ nyame ayɛ ɔdan adan na nyame bɔ didi dɛdɛɛdɛ no san bɔ wuo ka ho aduane ɛdɛ nyame abɔ aduane ɛnam no aduane na abui na ɔhwɛ aduane a esi hɔ na ɔbɛwu agya aduane no a ɛsɛ ɔyɛ ne ho yie nipa ebisa
adan Charles Winnie Charles Bakruma na meneneti young man okone jumaba and when Subasaba funeral home to 2021 the last time I would know she said na oye active the muyadi ebo no ni otie ne se oye nyamedia enema bibiri ni sisi ayi nipa ahotwe ebrebi ohene David ababu di ne modanse se onipa na koma ati se onyankopon akoma who can Psalm 22 verse 1 was it already adena wa pawme sene na David nyankopon ayonko fositie eduru ba bi no feda was nyankopon apam Yesu Kristo oyo nyankopon ba eduru bi no onso tiam se ewura maja adena wa pawme Moses na onam esreso odi ni dwumadie ehwe na sinwan na onyankopon eto nsa frɛ no se kofa mi man na fa wonko bra woni fa do ko hyiae Exodus 5:22 na obra odi asem ko to faro nim na ohaw no esan ye kese na Israel fo se nipa bi abra Moses ba ye omu se nyankopon asoma Moses no na omudi anije nipa bi ampa ho kire ne ye pa ne fa ho de enti Moses call Pharaoh ni mu a Pharaoh ma som no mu ye ya no fe mu san tu ye ne go Moses so se adan na wa ma ye nyi wanya ya ma ya nya ne ye ti Moses so ye na ho ti o so bi se urade se urade adan na wagije mai ebeduru mbembe so yi ye bisa se bebre na udifo Jeremiah eka sembi Jeremiah chapter 9 verse 23 and 24 osise awade sieni ma onyansafo nhihye ne ho ne nyansa ho na omodenfo nhihye ne ho na ho oden ho na odefo nso nhihye ne ho na de ho na yeyi mumum na ma de ohihye ne ho no nhihye ne ho se onimde na wahume se meni awurade a oye adoye na obu aten trene ye ade trene asase so. Hallelujah. Questions are ye bisa. Neni aye ubina no onyamesi unimnana. Se ubeti bibiasia aji nipa no a etise wakoto television. Anka manufacturer no ni trimpo ne se anka obeba ofie no obekyerekyerew. Se ne ofie no isiye no na etimi aye adwuma mam. Nanso enam se ontimi mpo obi afie nti no na odi ne manual. Nti se wo follow manual no a obetimi anya manufacturer na dwen. Abranti bia okoto TV ufi twemba wiate obeduru krum ha obo adwuma onyesika wa handan osisi ne dam se na obanyina ni dream ni se obeto television because the class no obi any television koto television ba ya no progo ye wa far remote or transfer twi mansankwa what time television Sunday costo so television nenye the store manager so I didn't know if you was blind you ti omwe say onim say television no ehia cable na dia ni so progo ya na but manesa sana nyame a obo ni wiase ni manual esesa ye hwehwe kira kwan enyumri bibisawo wa wotia se unim awurade. Questions will be say adan
na ye de bre ye mu bebre wa ye tibra ye tise chance yare bra ye tise chance yawu. First question says ye dey say betumi anya ntiase wo ye questions, numerous questions no one odofo osi unim no onyankopon enchiri adefo onyankopon enchiri sikani na sika wanya ne amode a wanya wode ye adwuma ne ne a wo ye nyina no awie no osi onnebu atentene. Hebrew 9:27 osi ikase onipa wu prakope na atemwo yemwa chi no senia yenu a chance ene ye hye na yasi ebia meme de beba no na yeme ebia meme de toso no na yewo na yemi se ho se yini mawrade o sorry na o hu eten se abronti bi bonyum enim se kakakua o se onipa sore no pa na ne hu eten na ema benoa na no nchese o wiye no ebrebi ba odofo mumi hwe ye bofo ne kira kwan ye mfa ye homa awurade na awurade ni su a eye odo entimi enwura ye na ye nante se onyame emma na onyame wo botai ntia obo ni wiase osi brebi so a obeto sa frami no osi ne honhom antrani pa mu ekosi da ebrebi wo ha honhom no ebekọ baby ifribai na se ye dan to wa na ye ko so wo mene ho a anwure yi pese obi ayase ene enya futu obi ayase ene obi konya asem obi ayase obi ekonya yere obi konya kuno na chase ayase mejamu yangopo mu bro so mesese so obi nya bibia mesese fa Kristo na Kristo beboa abusia ne adofo o me yeshe hoden ne a abayi yemfa anya ehweso abusia pan ne nananom esre sabribia ibeshia ya mumenka odo ho asem sende be yebetima keka ho abom papa bi na otu ne bafo yemrantie esiso ko papa no fie na otu yemfo o se adia ochiri eni frichi wawo eni bisa se frichi wawo ne de concept for yina kan no mbo na ka no so bi ewu na ye bisa se o usu ebu akaba bi usu ebu an hwan nipa na wo che usu ebu an usu ebu a usu just ono kura wonye sure ne wo che no na ne wo che nye sure na wa wo che no na be hu no enti o se ne wo pene akoma wuo onim se wuo di obi abewu na nia efen se nipa biato yesu obi awu hwan yesu usu ebu tese usu ebu rofo omen fa ye munjija na onipa nchare yani ibisa ye hu posters ya gone too soon yana ayaya braho kane no biwa is gone to glory washenya miene munyam infia meno so ko for a senior citizen home nursing home obi wo wa o bompa yesu fro wo yesu wo bra enso na bo fraketketi enra me kai se bia mu no bu enne na ho eden wo koda onim ne besi ichanya ko pomo bro so itu nyina afo
so mo yɛhwehwɛ ɔade no kyerɛ kwan na mo yɛ bɛdɔ yɛn ho ɔwurade bɛkɔ so bɛhyira yɛn si wotwa so ne yɛ mo mpaeɛ ɔkyɛ so nyame a wokyɛ ma aboɔ ɔsoro a werɛ mfiri ntatia anwummere yi wona wo mmɔborɔhu mu na wadom so wakasa akyerɛ yɛn mebɔ mpaeɛ pagya akoma biara ɛhyɛ wo nsa sɛ ne wakyɛ ama aso yɛn so yi ɛntumi ɛnso aba sɛ obi wɔ ha a ɔnnim wa awurade ma mmɔborɔhu no ɛnuru ne so fa yɛn fosuo kyekyɛ yɛn na kaekae yɛn da ne da nyinaa sɛ wo ne wɔde a ɛsɛ sɛ yɛhwehwɛ wo kyerɛ kwan yɛda wase sɛ wotie adom nti amen Monka so amfa nsɛmbɔ na yɛsɔfo ase yɛda wase bebree wode yɛayɛ die mu papa ɛna waka akyerɛ yɛn no nti yɛmfa mmɔ yɛ bra ɛnam sɛ mmerɛ no nti no yɛbɛkɔ so ama yɛnnua Kofi Badu aba abɛda yɛnnua bɛrima yi bra a wɔbɛbɔ no asase yi so ɛkakra ɛde akyerɛ abusua nti yɛnnua Kofi Badu wɔ hanom a mɛsrɛ sɛ bɛgya kasamu yi mɛbɛdi yɛnnua ho adanseɛ na ma abusua asoso ho mmerɛ a wɔba asase so yi dwumadi a wɔbɛdi yɛ ɛma yɛda wase I go. Near the camera, I'm saying, I'm seeing the camera moving by friend Kofi Badu. I said, Mena, I was going to say, Emedi, Yemia, Charles. No, I don't see. It did the camera said, Nanam. Mpanyinfoɔ no na mesɛ mo sɛ momfa maso ɛmfɛ me kakra na mene ɛmɔ ɛnkasa mfa ɛyɛ yɛnnua kyase na yɛdi ka ɛnsɛ megyina hɛ no awerɛkɔ aka na yɛnnua yi bɛfrɛ no Charles Kwasi Boakye nti obi a wonnim no na sɛ waba ha nnaa yɛnnua yɛ akia yɛhyia yɛfrɛ no Charles Kwasi Boakye. The one afe apem ahenkunu abusia 1960. Ewo doma ahenkuro. Na yenwie ya nti ane yehia yi. Na wofo abede ne ba wiase. Ne papa ede Frempom, Mr. Frempom. Na ne maame nso be freno Auntie Hawa. Na ne papa efiri doma ahinkuro na ne maame nso efiri wamfie na mra yenni oduru mra esese okɔ school no emse ne beti doma ahinkuro nti okɔ school ɛwɔ doma RC primary school ti obi onini bia no ebe di saadie ho balance na mra yɛnnua no bie ɛyɛ bɛka no primary school no ɛna sɛ ɛyi no ɔtoa so ɛwɔ dɔmaa secondary school ɔkɔɔ dɔmas na mmerɛ yɛnnua yi ɛwie dɔmaa no secondary school no nso so sɛne yɛnyina yɛkurom Ghana ana adwuma ho ɛden kakra nti ɛma yɛnnua de ne ti pempem yaa no ɔyɛ sɛ ɔbɛkɔ akwantuom kakra nti ɔmaa ne ho so no sɛ yɛbɛkae a ɛsɛ Nigeria mmiri bi Nigeria bɛba so a nam sɛ Ghana fo yɛkɔ paa nti ɛnanso ma yɛnnua yi ɛkɔ Nigeria ɛkɔbɔ bra ne biara na ɛnsɛ ɛnyina yɛnim sɛ mmiri bi bɛso yɛ na ɛgya wokutu kwara ɛsɛ sɛ woyere no wobɔ w'akyi na ɔbaeɛ sɛ ɔbasena bɛtoa kɔntuo no so na mmerɛ ɔbaeɛ no na ɔnya nyɛ ready no ɔyɛ de ɔbɛyɛ fitani aha ya professor bɛka na mechanic na yɛnnua no bɛyɛ fitani na mu na no na yɛ afe apem ahenkono adu wɔtwe 1988 ɛna ɛnsɛ otu kwane
na otu kwa nso na obo beduru Canada enu ha eno betra Canada na oba ye nso so no betra Toronto manim ayi ni na yewi enu ya American eye Charles Kwasi Boakye oba bi ase nso no Yankopɔn no ka sɛ eba no ye merin yesu ye fe bi meka ho ɔno so ba ko ware na amra wo ware no wo ma mienu aye oba ba ko be ma ba ko na yira wo ware no so no e be fe no Hawa na enu ya me kana se ni to be honest me dem ne ba Charles ye dipe bia se do ne me hapo Charles is very good when you dipe bia when you so good so kind na seven previous and sereka you bi ni mo ha ali en pedo kore Charles ye dipe bia o be kana jana kire wo na o kana bi no so se do a na bi ni fi se wonyere ni onye but to be honest na jana na waka kire wo no kore wo no se bi o si fere na waka kire wo na me a mi gina yi we ko bi e fere no doma ayi doma ku e du se emre bi ni e be ku no kora e du mre bi no na se na no ma to sin na se bi wo yitu ana mon kakra na no wona yitu ye ntu nra chi ti me we ya tu ga se islam ti bibia se unye bi be no ana bibisa na se bibisia ana se mre bi so na se ana mon bia ntietia wo bi ma na yako na yinya na still mo me yanyere yentwa so and the samre man yenia no kronga na nye dipeni na se bi o ebi o yara ebede ebeka obaka ni na ya di mo nsema chew dem se sabi na bi ha na wenti manyere amfan bibia enti through that na se owo ha se bi o ha no kanyi mi no enka no ha ndiye se ni na ba ko fa se tan ko ma eden ndiye ni ana de no ma na e di sika bi e de ko ya de na me ne bala Patrick na le da no ni frame ka jenzi ko vi bra na be diska no amra ko ni ya na wasisa ibisa na atwanka me ba e so me fe bi no bo baba ne se mini na huni yi na chi so me frɛ so ana onyere omfa ama ye bi no so trust bi tu ho ana ho but be frɛ na ana onyere na omfa ndi misrawo se next time ye fru bi se si ye fru bi no onye yi a mo ye trust ye be ye do ko forward ni yakɔ ho na yakɔ pe ni pana ye ni ye hu exactly ni e pa bia be fa so bia mo ye fa so bia e ki hu sa en ka we ya ne ama na ye try bi no try ye brother ye oji diska ye friend Mr. Patrick o try ya be go na ye ofre ya na o mfa onya no chi so onya no so no o ka je o bibi bia ye okay na so na no ma nyere en yo okay ma ye mi enti everywhere ko no mritia bi na ye te se ayere so ya risi so ba di na to Hamba River Hospital Hamba ba hospital one minute brother Kwame oji disandi ko hosi okufero ye ya ba me ya nyere anko se ni ne me ya bia na do kunu nti na me ya anko na mai bu ha a ye friend is to poku mensa ana ba me ya dia se dama no papa na ko fa ne yere e ko fa ne ko hospital na ye ko du na according to it ha baba ya anko ne be wo ho nti ma ba me ya nyere anko no tie ba ye no na yani ni ndi nko timwa ya tese ya di nwa ya de all of a sudden na mo fresh di ni ya de bofi nti na ye ba ko no so a ye ba sese bi o ye be bibi akufie tie mi bi wu akwantu so ana ha de eya pa ti ye be kan na se o mi no be yo I want to be in Kaswa
na wayɛ na wɔpɛ n'akyi akwan nti yɛnua ɛyɛ Charles Kwasi Boakye ne yɛ mɛka no sɛ nantiye let me forgive you. Charles was a very good guy. Charles, let me forgive you. When you are not crying, you are pay. Said your work, no Kwasi, Charles, you will be a now. No hold you here, Mr. Bene. Nana money appear, Yatina base in few bears and what you are nasi do. To a woman and a chas above a sly and cacra. Because a base in few crab bears being sent me and senny. Me feel one more chas yana, would be pity for no mammy. No bar, the world basically making morning the world and go back cast the semester at Chilabeno. Nay, did you when you are like canon? In your door, and then me can say, I couldn't you, and your mammy bank one you knew. And I said, you freedom, I him, Krumqua, and a baby to one was here where domain to me could be. Mr. Damo, say I gonna for a welcome to you, no matter where you come from. Mummy, I know you. Over this papa, or to be, there be a new Kuto Mr. Tia. Mr. Tia, you be a can you Baba woman penny for a better Mukrumano? Tama, say, Mr. Triamra be a penny for a baby and will be to an India. Yet the whole batapa pay papa so dear of what the I say a tipping for Prancy and many baby are. If you know a cheap best in fear best, meaning best in fear you know. Baby and one ma, Bruni, Bien or Becca baby a papa could be. Because me free Ghana pra best me call Ghana last year. Me buy na me naba upon the back of baby a me dem kra me say papa e kra ni mu. Me do one piece tua wo ho no. Nti me sira mo Ghana fo. Mamo me am fair say we free brekum, we free doma, we yina ye ma be ba koma. So far say we are going to 40. Me sira mo kapa yi. E ya ka Ghana fo ho no. Na ebi a wo be say me de me wo misika me mfu obia ho na wo be furu mu akono unnuanom ana wo yene no ma na wo maka ho no wo na wa ha wo pa wa ha wo mo nti bisira Ghana fu bibiri se de yennuane di yennuane ho adanse no yemfa nye futuo ma ye ho yennuane ye boabo ye ho a ibetimi aso ade amna yi be da mase bibiri enam se mpese ye kire ho bibiri no mesre se womo a omde ade be kire no womo mo abo mo DJ ne be bonyo baako ana mienu na ade kirefo no so mo aba be kire na afi de to aso nyina no ye de aye nwom enti DJ ne be sa bonyo mama abusuafo atwa ho baako enti abusuafo atwa no ho wi a ade kirefo no na mo de ato aso amaye ye pese ye be ye na afi ye gya ye mpedesa enti abusuafo atwa ho baako wi a na ade kirefo so no mato aso amaye enti DJ mani mo koma abusuafo penifo e I
Sadia Moamunum, a year, Kuja, and a mom in society, as some Passia, a sick as some. And she has said, Abusia, any Anana mobile. Sir, will be what Shady and I say in Sambobia. I bet TV at you more. Yes, which made you watch it, and I will sample. I will say, Mombra, a match and I feel DJ in your pine. No one to me more you said the Abusia for so a bit of a day in your car and Kakra, Amana Efe. And Charlie check 4 years, Mamma and I, and your teacher, and Namaye. DJ, you want Tata. Nana Hema Abusiam painful. Miniano Miss Money de Ekasa Nana Queen. If my choice who we are, a man come and tian. I can see, Coqua, Tuntum. Moving higher or fearful. Obviously, I don't mind. Yen are branches, yen are busia. Branches, you won't feed me. Or Sunday, a doma. Yen are busia. Mumu ya ha. I had thing. I
will walk away fearful. You can't be shame. In your baby, as well, ye. Yen yapity. And Nora, you could see a bright chance in Toma. Any sick handkerchief. Eddie Jan a quine. Nebusio Jan a quire in a year with your frunty. I had it. You get a some handkerchief. It's a nibble in Suja. Kayumbusi in a call. Afibi Sunny 2022. Yeni abere. Ebusian paying for. Namsi in a yebusian fonti. One fear mine ye kita some handkerchief free. Yede ma form bejaye, seeing ya bright as a quani. Seeing ya yenje, ye papa anyone is so. Bright as. Uniano one fearful. Sa someone your manner. No tinsi words to Panamaya, yet. See, I know Panamai. Sa someone who are mine so. Caruniano. O mamma no ma. O brother no. As someone who are Maya. Cabewade. Let's see who you can know my. Hedamasi. Sama babi jai. Hedamasi. Yame mfawusi. One fearful. The mama ya not. Someone
Don't
His name's Harvey, and he's one of my uncle's roommates, and they've been best friends for as long as I can remember. They work together, and you could say they're thick as thieves, as the saying goes. There's a quote here that says, "The most valuable gift you can receive is an honest friend." The most valuable gift you can receive is an honest friend. And I could say, in all honesty, that Harvey has been maybe beyond a friend to my uncle during his times that they spent together at the Northern. As a matter of fact, I looked at them more as brothers, because there was nothing they wouldn't do for each other. They took care of each other, they looked after each other, they cooked for each other, they ate together, they worked together, and there was nothing they wouldn't do for one another. And throughout this whole ordeal, I know it's been very tough. I know it's been tough for all of us, but it's been extremely tough for Harvey as well, because he didn't only lose a friend, he lost a brother. So I just bring him up here so we can honor Harvey for all the times he spent with Charles, my Uncle Charles. I know he made his life on earth here a memorable one for him. And I know they had a lot of good memories together that he would take moving forward for himself, that I hope can console him moving forward. So I just want everybody to come together and just give Harvey a big thank you for all the help he's given us and all the things that he's done for my uncle up until the last day. So thank you. Don't forget, you are still part of this family. This won't be the last. Even though you've lost a friend, you still have all these friends, all these people around us. So you are still part of this. Okay. Ladies and gentlemen, I really, it's a pleasure and a honor to be here and to say that I really thank you all for your, whatever you say, whatever you do, whatever you have in your heart. Charles was a very good friend of mine. I tell you, a dear friend. And we really moved together as brothers. As his nephew would say, we were beyond friends, but brothers. As my brother Peter Touch would say, no matter where you come from, as long as you're a black man, you're African. And I stand in here as a firm, strong, black African descent. And I really gonna miss my friend. And there's nothing else I can really say more than, Charles was really there for us. This is a neighbor next door where we live, and we were all good friends together, right?
Mr. King over there also is a part of us. So, as I said, I missed a dear friend. And thank you all for welcoming me, and God bless you all. Charles Yari and Mr. Kensley and Usu Nene. So we saw medical hospital, or you know, Sedan Lebanon. Now we're not, it's answer where hot war, I betray you, the shed that friend with Nana. The Masipi. If I want you, baby, you and said Yakahana, my winning, watch now, I go sorry. Why, there's your poor, the Masipi.
don't feel it's on the outside.